ato my Ghana de shema munyina mo ha Sompa TV so nie awia promtobra ka se boy aboabo no frifidium ha no na de baba somo na ka se boy free ha abetwa ho na fa abefo ntenta fidie no so aya www.sompaonline.com ko abenya bi no wakenkan Facebook no ya Sompa 93.1 na YouTube aya Sompa TV ena samodo de bana busua ya bana badana de makote no bi enye ya bakwa joso abato mpaso so another dua yi abato chencheche ya ekoso no ne de mu chiremu ababa somo sanso ana former Ashanti regional chairman dema NDC amanyoko no oro ya obi mpe ade atodwa wazere abato no a ene wo moto no nyeso moto abakeke ne wo moto manipa waye mpuntunyuma ewo mpaso no so ono ena wo mbehweso mbeto aba ade amano ajoso mpaso so ono no bonwire abusua ne yetete achiremu se adehye wo no no wo nyina do mo chicha de ma owura owusu aduomi ya mo chira se papa ne modem bo emre bi atwa mo wo boye no wo se fata se wo moto aba asade ma ne bium sanso ana yetete sament me wase bi ekoso ewo ajoso abato mpaso so ya ajoso zongu ya ne nyina da ye NPP ni NDC amanyoko no wono mo entam na wasofo ya ohwo me ya pomde mu ensamso Yera Bernard Okoboy wadi atudwa akire mu sesanka botumi anka ya sabia hodo a ewo mai mu no reso betumi anya generators ahodo na dumso a ebai wo mo ho antumi ankire wonom we ne nsema hodo bi a edi candidate ane abobo ne nyina no ayode baba somo sawia promtoba kasebo yemfa seda amanyumako yi 21st clinic one more tire chi ebusua wase sciatica expert ane one more mra new 3 herbal center with 3 core capsules kokoma sete drono ade aba tabeta clinic nie sofolai alignment eho ana obehu wonom mizo ana 5G drinking so wo pano no de ahode wom na tiapo eno ana mizo ana 5G drink wonya bia ebeboa wo afenso kwampo ne yakade a chair se Dr. Abe ewo tana so apatapa new site honom wo yade ne nyina da no odro no fa kwai na won hwe enfama cloud internet the fastest internet in the world when nyumako ahodro won madoma so yasene a yode awia promtoba kasebo baba som yensafo pani enawia brei ayoro asante ebo a Benedict menso amatena sia mebekenkan semi medin ene akosuya ejewa kwade boatin ofeya nye brei nsem no enchichi mu akasa Abuso ya shansam no sede afrajo so abato mpaso so na jabo agenya babedru anana brewaye puma kwamo ya seba ya kasai police stations anasa police centers base ahenu ne 204 ye electoral commission wo mode shema pa agu akwamu a ene abato ekoso ne nyina da no ayasa wo matimi ato oba na afi won moyi nipa wo safata se obedi rajonkuma anan samra shebadwani ewojo so abato empaso so na ene ya kasa ni pensia ena won mo wese adehia ewadwo so won batumi ato won mo so aba na ye ni power safata sam na shebedwani eho na NPP amanyoko ni mu no abusua sebre ni pa wogina mu aye lawyer kwabena boaten eno achi no krampo ni yera owusu aduomi wono egina se kwantenkore na wapribi ewo adwoso abato empeso so afei CPP amanyoko ni yobapa Esther Osei ena LPG amanyoko no aya Madam Beatrice Boache Ora Gabriel Ajiman Joseph wono so egina se kwantenkora ewojo so abato mpeso so ena Ora Atakra Joseph nso egina se kwantenkora tinna no emu ayere pa sabanta ya anye asemkoma yenim se fitia no pano ade ba no ena yabo mamane ewojo so sane ye ho hyehye esibi kone ye kwa ma so na ya ne ya mare boni na ya obo ama libia boga akwakodi enkomo hai Kosia mejo so. Sasa abato me kwase ya kasa. Eni pa baka. Kosia meka se eya ne se fra no panoa ede baby. Meka se eya ne sa yesase di free fumasa ede bobewra kwamo ede baya de bewra jusu krum to aso de kompetiase ede ko bomure yakọ eye esie ni mpon yakọ eye onye tese yanantimu a ne nyina akwakoye eye abatu ya sebene wo kasedi na eye kwaso ena ligina sesei se oba kwaso eye Methodist Church omo polling station wono a nipa atro mudin eye 458 asa sebene wo kasei
nipa 105 nipa 105 ena ato aba okokwaso MA primary kwaso MA primary nipa 425 ena a register honum nipa 144 ena so far womo ato womo aba oko esie nimpon community center nipa 595 na register imu 110 ena ato aba ewo ehonum ena oko baby ete say eye divisional police headquarters Joso divisional police headquarters nipa 338 ena register na ehonum nipa 34 ena na ato aba oko eye donaswa ohene na hintie pulling eye center A nipa 673 ena a register emu 160 ena ato aba ena oko eye pulling center B donaswa hono a nipa 675 ena register emu 142 ena ato aba oko onye primary nipa 495 ena register emu 142 ena ato aba ewo eye ehonum na akosia mamefa we entu anim se oba ejiso abato mpesua so a nipa dodo a wose to aba ene de wajiso mpesua so eye 106,812 nipa 106,812 na wose to aba wajiso constituency police stations nimina eye 204 police stations ringing aye 204 and in Kronkra ese Ejoso district and I say Ejoso constituency ase aye 84 communities are and aye to about honum akosia mamefa we entu anim say abrantie bia ye friend no aye Frank Ejay abrantie bia ye friend Frank Ejay ye say oye Messi ni na wodi mfie ba bia na ba ko 41 years na abrantie Frank Ejay eja chiriam ponyankrompo bo no oma ne honam ene honam de owo bi pa na beti ne soso wa na abana ekoso wajuso abaton pesiasi ena do ani kire eye kwaso a kwamo mom okọ kwamo a yesi abana mo chance ya no pa na wo mo to ono a ena wo woni tuase se bambo so so de nempedinfo antutu na se aposifo ne omunuanom other security agencies omu boban wa ha se ne nyasem keto a oko police station dia wa hu kra no obo police officers be mienu miensa enan ewo honomo a wo mo boban ti ye beka ne security de e tight pa na kwamu police station omo to aba no na branche no ese onti ase ese ono ne candidate ye honorable kwabno osu adiomi no ni polling agent was ye mo ye adwuma police station no eye mienu na MPP for de omo ye 5 ene wo honomo so onti ase se kwabno osu adiomi agent eye mienu na MPP for de eye 5 ewo na eno ye na gere se oni aposi for ne wo honomo no just on be ham so kakra nti ham so no a na so wo ya ji aposi for na dwuma e de efi o nsam esa se nyame ama no honam na beti so wa na oye brani nti no na dwe ne so betime de ne body no etwa afa police for no so e ho na aposi for no mantam no etechire ne nsagu na chi a koso asem no ka sei Joso divisional police command ena omo ede na akose meka ne se police mpenimfo nyina e wa santimem police mpenimfo nyina na wo Ghana de ene omo nyina e wa Joso abaton pesua so a beka ne se pampo de koso ya e wo denim ye pa nti so obusa ya meka ne se so far so good uyi ne man ketenketi bi te se kwaso ha ya migren Joso kwaso ha ya migren mancha ne mapa wonu bu afu kakra ade ya omo si ni pe bi aba ha se ya ba be chesika no omo no ma enya bi na enkosi so mbenya sika ne bi ne nya de a omo ebekọ no mo akwakoto omo ba eno na akofa confusion kakra de aba kroma say but tamia ya dom police officers no ene omo nuan immigration officers no etutu amerika si ya ba ha ye be ka say ko ma ba din ya ba a abane de omo eto nti ko so ba ya kakra ya boabo no kakra ewo Joso abaton person so eno no yo nana moni adwuma aya no wahwe ho so ye so ade amaye arusua ya mare boni nana ya bo ma libia boga
ɛna yɛte ne nka no nti deɛ ɛkɔ so ɛwɔ dwo so afɛn baabi ɛna wato yɛn nkra no na yɛkɔ ɔma no so na ya ne yama ne bɔne akasa ya na wɔkyerɛ sɛ ɛto ahene ne yɛsi ahene na sɛ mpo adehye a ɛwɔ dwo so wɔn nka no si radwam kuma bra no wɔte aseɛ no wɔyɛ mpontunwuma paa ɛnneɛma ahodoɔ yɛ ɔde gu akwan mu deɛ na ɛkyɛ okura yi wɔyɛ nhyehyɛeɛ mapa sɛne ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama adehye a ɛwɔ dwo so wɔn nso wɔbɛtumi ahenha wɔnom na ɛnam saa yɛ so ama mampanyin nado akasa pii no a yɛ wɔkyerɛkyerɛ sɛ ɛnɛyi no nhyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ wɔn de gu akwan mu ɛwɔ dwo so abato mpeso so de ɛyɛ bebre na wɔka no de akyerɛ adehye a ɛwɔ hɔ sɛ nyankropɔn ayɛ adom na wɔn mato aba no de ama owura akwabena boaten a wɔn so bɛwɛ sɛ mpontunwuma de ɛmɔ adehye a ɛwɔ dwo so ɛne ne mpeso so na wɔn mahyase a wɔn tete sɛ independent candidate ahodoɔ pii no ayi wɔn mu ti ya ɛnɛ ni papa na wɔyɛ NPP amanyɔkuo no ba ya na nya nkyɛn yɛwura owusu aduomi wɔhase a wɔne NPP amanyɔkuo no pre adwa baako so sɛ wɔn so betumi atena sɛ mmarahyɛ dwani ɛwɔ dwo so mpɛso so ne mo ɔbɛsra de hyɛ no sɛ mo nwura mfi ɛnneɛma yɛ radwankuma yɛyɛ no wɔn hwɛ ɛna wɔn ana no mati kɔ amfa ma papa no ɛbere yi a yɛpɛ ne nsia na mu ɛwɔ mmarahyɛ bedwafie no yɛabɔ yɛn homɔden sɛ yɛn nsa ɛbɛka yɛn nua kwame redu ɛne ebeneza owusu ansa ɛwɔ ahoma no so na yɛ ne wɔn mabɔ nkɔmɔ ɛwɔ dwo so ne ara sɛ aso sɛ se ya no ɛnneɛma ɛkɔ sɛe ɛnhyɛ gu akwan mu anasa san ɛna ɛkɔ yɛnkɔe na yɛ ne ebeneza owusu ansa ɛnkɔdi ɛnkɔmɔ ɛbɛn ma hai mo sɛ hefa kɔte na wogyina me akosua me wo jusu zongo mo boye mo ɛwɔ nso te sɛ me da se akosua se de na ya obo ma to nkra no o che no jusu zongo ha se no ɛyɛ opposite pepepe say ubepie mo ha se ya amanfo bi mo ha kyerɛ sɛ sikatua bi ɛkɔso ɛwɔ ha ɛminti aka ho bi ama ɛne ubepie zongo ha se a ɛyɛ presby church ha se no ɛntɔkwa ɛna ɛkɔso atɛsɛ ɛna asɛm ketewa ne nyinaa kɔba sɛ ɔmo tɛ sɛ nkɔfokuo bi a ɔmo tutu sɛ ɔmo fi MPP amanyɔkuo no mu ɛde sika aba a ɔmo kyɛ ɛminti na amanfo bi mo nso ɔmo ha na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo akɔto aba na wie na mmom yɛ ama ɔmo sika biara no ɛnti ka ho bi ma ɔmo nso so yɛ ɔmo ade sɛ ɛna sɛ de ɔmo ate sɛ yɛ kesike nko ade ɔmo nso so no bɛkɔ akɔgye ɔmo bi ɛno ɛna akɔfa no ntem ho ase aba ntɔkwa no etumi pagya kɔ soro na asaba fɔm a sisi a no kase no ɔmo patapata ma ntɔkwa no akɔ fam a sisi a asodie wɔ ha de nanso so no ɔmo nso so nti ɔmo ho ase sɛ sika no ɔmo kyɛ no ɔmo kɔ ɔmo deɛ ma ɔmo so twɛn no to wɔsɛ ɔmo gye ɔmo deɛ yɛ saa deɛ bɔ nyinaa yɛ de ɛbɛbɛ mu a ɔbaa baako kyerɛ sɛ wɔn deɛ sɛ wɔanyɛ sika no mfi saa bere ankɔpɔ mu nwummerɛ deɛ a ɛnyɛ duabɔ deɛ ɛbɛbɛ mu a kyerɛ sɛ ɛwɔ n'ani abere yie paa kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ ha se baefa abafoɔ n'ankasa ho deɛ ɔmanfo busu ɔmo to wɔ ha se a ɔmo to no kama ɛsɛn sɛ ntɔkwa no deɛ ɛkɔ so wɔ fɛn sɛ Presbyterian church no asɔre no wɔ n'akyi a ɛyɛ abɔnten ɛna fɛn sɛ abatoɔ no nso kɔ so wɔ Presbyterian church inside a ɛyɛ wɔ ne mfimfini eti abatoɔ no bi ogu so ɔkɔ so a apolisifoɔ ɛbɔ ho ban na ntɔkwa no wɔ ɔmo awo ɔmo nyinaa de ɔmo asi abɔnten sɛ ɔmo nkɔ no wɔ abɔnten mu hɔ eti akɔso a adeɛ ntɔkwa no egyina mu kakraka sisi a aba awie a fɛn sɛ abatoɔ no ogu so ɛkɔ so wɔ ha so far fɛn sɛ police centers a ɛbɛn ne ha nyinaa no ɛhɔ nkoa na yɛ adeɛ sɛ mente mo ho ase kakra ɛwɔ ha se a obi gu so mu nanso so no ne nyinaa nkɛmfoɔ no abatoɔ no gu so a ɛkɔ so wɔ ha se a ɛnigyeɛ na aso so manfoɔ bi no mu ɛbɔ egya sɛ obi nkɔ no mu nkɔto aba no ma ɔnɔbo onsu aduomi eti ha deɛ ɔnɔbo onsu aduomi nkurɔfoɔ ne ɛyɛ adwuma paa na adeɛ baako a ɛnwanwa wɔ mu ne sɛ akɔso a NDC amanyɔkuo no wɔn mu kyerɛ sɛ wɔn mu nkɔ aba yi bi nanso so no NDC amanyɔkuo pitwapa wɔn mu eyi so wɔ ɛpɔmu ase no ɛno na ɛtwi nipa bi aba bua ma manfo bi no ma wɔn bɛto aba ɛde ama wɔn nso aduomi no ɛtwi wɔn bi wɔn ba nkakra saa de bi no nso yɛ de ɛkɔ ne kyɛ sɛ okuku seku nipa ho ohu ɛkɔ so wɔ ha de den bi ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. ɛbɛn yɛ bɛda se ɛne wɔn ma ne bɔ yɛ a wɔde abrɛ yɛ abusua wɔyi
aye yamane boni Ebeneza owusu onsa ana yete ne nka no na yebo modern science ebeka kwa mredu ene nana yawo amankwa ewo ahoma no so na rase aso bia report ya won mu gina no eno ho so eho etesei so de abusua joso ewo no mo de na ekro na yenkwe na yene akosua cha oyi akwan enkodi enkomo na yehwese ne won so de esitie akosma FM. Hello. Akosua otemenka Metonka. Just fine na way. Ese no Abesa se won so de na tesai na abato ne se bi ko ho. Abato ne so far ni di na na kwa me ko. Some me was Solar Park e wo busia. Na total vote na what am I 35. But Oba ko otemenka. Aha yesa de wo ko benkum so kakra no online ni jutwasi ye nsa da nche de wo kan yi why yo na traffic mo afede dem entikasa me enkwai aha ni pa tu e wo ni na 735 I was a and so se se ane die 220 ni ababa Yenina Sompa so ebeba ababa na me sabo for the science MA primary fee a house for ni so mo ni na ye 128 and so se 140 ababa so ewo ha say ni mo say do na so abana bi ha na me sense for the science MA I want to if I don't know what na 120 and so 126 and me about two abano ewa ha me sign so effort the Francis St. International School if I don't know what abani na so 696 now so 182 and I think about the two that she says you know so Robert so and no numi Canada ya show ni mutabi kwa so alaba so mabana na bibia so etnia na yewo na bambo mu nsam tese ho no o bedu ha abamba fodu kwa dot bebre wo ha enti no obia ni wa ya mentu ma na se pasa e wo ha so bibia edida no wuje gina ha obia so na ba so betenyo ko insafo moti akọ kama yo ayenim sababia wo ye yewra owusu aduomi bia ya wo fripote na ayewra anopa be na wie mu no wani atwa no so na sen na ewo so de ne mora ne sitie utimu sa de hye no ta na chi ana kwa MPP ewo honom ano de tie Sompa aya de maku ya fabu unso aduomi ya na hanom ya uti akela ya kwa akoso agina ye kakra ma ye ware wo line ne amoa ye kra twetwa sisa afedi awo aha kasa mame na me ka ana koye watu bi ya from na uti aduomi we independent editing okay and la ya kwa unto jama oba ko ma fa wonsi na je wa home kakra why nyame ya domo a yabasan so aba wonche biemu network na amoa ye abusua wai aye akoso acha oyi akwan ana ye ne no akasa re mo fanche na homa no emu enye kakra na ye ko na Reverend Michael Adu akwakwochwe enkomo ye nyano a ye ne no bekasa na ya amankwa wono so aka ho bi na ye toa ensem no eso abusua ye ko adwoso bonwire na eho no so na adehye a
ewo no mode ato dwa etrosesa wo hwemo pa no a ejo so yewura kwabena owusu aduomi papa wo abo mode papa panya asem ketoma emra oba betena akonyansam na hyebedwane no wo chim semra bi atwamu wo yiyi akwan ahodo wo ye mpontunyuma ya ene kurampo no se kwaba se won mo adehye mapa egu akwam na won mo bodin nipa wo ye mpontunyuma ewo joso a wo mo ntumi nka anyi yewura kwabena wusu aduomi ni din emfiri mu da birada na ene yi papa wasanso aba wabese wogina sam na hyebedwane ewo mpesoa no so no won bewa se wo mdo machita nyina ba ma no na wo mato aba no bum 100% ade ama no sane ebe ya wobetumi ade nkunim ewo ho na yankwa wo ma no so ne yankodi nkomo ansana ayo ya me adehia ewo bonwire atwetwe enkomo erusua sei enum de to yanim but me to abawo me to abawo bra na de omuna ti de ekosu nyina na me talking to obo ni na da yen ni abrese se to abama do ni se mpuntu duma de waye bebre wo o hwe constituency ni ma waye adwuma wo papa bo ni yen nya kra ye market na nya kra wo wa ba besu abesi school dan o wi enso so kra no o ko ss ma boys dem training sa just one that man wo ye no ene mu ano de ko ye mu ni firi ho enti lawyer de ba na kese twas oba en wan twas na de kum enkrofo kwa okomo etwa mu nsu ni se kuma na se na me wo se source na wani ho no na e kama kete no wo bebu na wo de aman o wo na 15 years o man 15 years asama da na ma no wo si to na to ha ono de ama 13 years asana ko ne na ke ye 30 years wo de belu wa ma so be bwa constituency no no ba so ba be pesco afi constituency no de ma no ye ndisi for no kombo crowd ye no wonya de tag no so ye ndisi ni tom de go tu na be ma e be ma adiomi ni mu kwa no mutuma adiomi ye kumani ni fi a ana mi fi awoyo no fi kuma ya ni shop ana wo ya ankasa ana mu ye no ma na ye ni pe bia wa ye bibia ma bo ni ntutu ko market ya ona ye wa ye ni ma bibia bottom scan or the even a point on a statue ya beginning on a statue ya oh yeah kwa why any ma bebe kwa ye ni aso and this any pan in the person say back no ready o say be yi free enko asomu imo atemu dem na ne wo bra na so me adwuma ha me so ni kenti so na se kwa mu da ho ba de enko fam de masa ye tikru masi ana na dwobere o ti wa ni abodu na de twa me nsu mu gran se ma bi wa tira ha o se usu ana dwobere ne fra no so mi so se usu was yes women so de na wini de ya ese we executive level masa anu odeme dem afi ni ya no funfun me pedi woman organizer man eni ma bi wo ho no mu a masa eni kwan si ni paye ekwa mu da ba ye nko fam nti se ye nyina ye true ye support na bi ama aduomi se won sa amne bi because papa no no sa toku mu sem ne sa ne ma esuma se ne ma ne bi ni ho no ana na so Ghana ekonanim inti ya hwe se obi besa de aba besena kwa akotena yachi abra yanim ho no inti me de makoma enim bibia atachiri se ona bodu on samre bi I was your way aya adehia ewo bonwire no na se wo mo machitae ama yerosu aduomi na eno se no nsia mo no de ne yehunu ba bia enuama bekwa akosie yenkwai na ne kwa me redu nkodi nkomo kwa me ye ala kwa me otemenka kwa me redu otemenka ametenga sese wo jina he yankasa akosi asisi amenu kase bia ni jina bonwire yo akosi mame nasi na sabi awedi kan bia tibia no ene bonwire ahanu mo ayede ahenkuru na sabi apapa no ye free juso my secondary school hon ma e ti free mo no ya baba bi bonwire ha na obepie bonwire ha mo a abato bia ewo ahimfi anase chief parish harmo ade akozia emu ayesi memu ayesi na and say make say you were 17 ono na ye gumsiri di ma MVP amayuko no obedina sisia wa behwa abato no sisi kwa wetu no ne shey atu an mo sisia no anu achi onu so no bonne mahine na
usu ansabobie na usu ansabobie a to so nyenu sabi enche kwa ana ba betuma ba e de wie na wie ne ni bi ko ni bi se na san ana abato no usi hu no so we de e adwebre ene se de be ya e betu abani bi wie na abutuye maba no ene kwa ne ade a ono hwe o tu ni de o hesa manfo ememeto na bibia so enye kama akosia na uba school ya ma bo wi ha ma secondary school a wo ha no e bi ka ko gwa na police station ho no e ya ahudo ni na onye se de sitie no a na ba we fa emi kan fa chief paris ha bia no e fa tuga answer so ha me sisi ni play chief paris ha bia no 589 ana yehwe ayi se ombaba beto ahanu edi wotwe nkro ana se ombaba beto abo ha nika se ye 233 ana aba beto aba efi bi no so ayo 642 emu 228 ana nika se so amu so etumi aba beto aba sisi a akosi nika se ewo ahefie ni muhadmu a sabe no bibia ekoso na akosi so bia ebi kaka no ya ba krom haro yani amanfo di nkomo bia uge boys ni bi won ma omo si sikeche bi e ko so baby me so omo di omo nya omo sika na de omo akoti aba ani eri so omo so e de mu se sika ko so se mu wanka se no ni na nkuta wo se me je se si di hu hu dance omo so so omo ko bi la ni si baby e bi omo so si ase mo perform di abra omo ani ti na mo da si na ha ani ase mu ni dance de no omo si hwe adanse de bebiri wo ho na so no esanse skenim kuta ndi yendu bi fa nti akosia gudu na so wa no ebinom so kire se ni wo wusu eduomi omo so de omo support amano se de mi di kabo ne kasa ne esanse omo kire se ni wo wusu eduomi omo dwedi wo ha omo na abaye di ama wo mo enu akire ni so no ekwan no o hyase edu baabi na kofi anto ata ne betunu edi fura bi so amesa bi no wodi susuma na se o san ban as independent no enti akosi sa wo kuma no a bitumi aka se fiama pan batumi sa be de ewie dunu no abe ko na ni eni adane kwa tu se amanfo pia bontene a afi na omo to aba ne ni se bia na afi na dodo no bia mo kana mo sa ka o musika o se nso so no ona wo so se omo pesika no eni ti na mo pie mo nte kan ma na ke pedi ko mo ba ko bi eni mo di nkomo ani ya se bia bibinti na ma sabe dodo na etua ba bonti a omo etu aba ofeni ni ma aha adiba Sompa FM so onewi yaja yo like afia no betin sabe na emu ayidi sabe ya be kase konga abetu na be wi ye hu se we ni emu atani kakra na efi party chairman MPP party chairman so ba akọ fees abe be ni na oni se pele mu ayi kakra dia na ma wutu se aban sa Allah hana dia tele se eme bia to aba ya na dia tele no pa kono ya na emu da boko ya na manfo kokoko nfu ni ade se afena manfo nyina e be fie mu ko kuma se kokoko ba bi nyina no afena mu nyina ayo ma se omo ba beto aba nti se wote hu sa basabasa bi ni ha ya tie ho ase wo ya fa na so nyi no MPP party bi din kunim ye ba ye na be bi mu ka eze kwanya wo madam fitu ma che eno so ama bi mu bu afu ana fi ye wo so bi eno so mu nim no ewa kuru ha ene ne mo nten so ne bi kwa so mo trum support Japan se e kwa bia so ni aba no se na so wusu o de jere de ka se gunyu man nyina trum support dia ma former MP no anya no kore e dan ya etise aso de ma bato ebi wo so afa ebi ni so afa na so ye dan ya dodo no ehwe mpuntu a ekoso wo man no ye tre ko ma ye hu di akoso ona ba ko wusu aduani etra so mfie nan ye hu ni wo ye woko ye nyina no aban no e bor hu mode ye wo dwonkuma nyame ato ne nsafo no wonya no ba diku ye adwuma aye adwuma na na adwuma no wo ye no e adwuma pa e ma bo man yani man ye jitum se ade a wo ye no nipa akofo entimi nya kwan de oba ma otie ne se duomi na eye kwan duomi na eye kwan se duomi wono fo antimi enyini motom sika emfa nya kwan aba na amwo a utimi nya hwe ona mo ko nso duomi ba ye no wono se ye to aba no isisi wo so bere so
Which in Kofu them, Avia. This will be see Anajua, and here will be perform moto. And Anajua also about to want on me, the same thing. I been to my face. I was already said amount to any as Yabrahano. The Kaka said to me, a more video, but now opinion says, you can answer to study a being to a bubble, you will do media, about media, people not pursue me. About with you, that was saying, Mr. Giving me a way of we are giving in classes, why you be powerful. You will see my free from Kumape, or the situation where they made 10 years. And all the torso. 80 don't come already in 18 trouble at your woman. I'm not trouble. That's a MPP politics. I wish you are really the Pretos one and now Pretos are Ecosu Harintino. You so yeah. I just anybody, and I Ecosu Harintino. You have Yo, Kwame, I know what the child, ya Maya, Abusia, where I am on the bony Kwame Redu, and I attend and can I to us so near Guswada. I was just so about to emperor so. Ora Fredia Ajima Joseph. One so a Jana Quantum Crow were just so now I wear a premature a Jano Ebi. Now what they are two jar at your cell only says Kachebi a Quashua. Just I was any papinoa, the Sika, and a pass one the toe abano. Now, and no only a dear a hand pa. Yes, a Kwabasa bambo for her. Now one must see no quine and cabet to me abwa. Was this a Kwabasa to a ba? Now, dear Cabman Cabby, na Cherawajane, na and no size will be cocoa chessy cadimo, be shiny panukutupa, and man to about the manuano. What is idea now a real rally about Trumono, and your dear a brow minor. The Nupedia, the penny dream at Timente. Sabi, Niminamino, and you be bumming chain. Now, so by my saying, me catch on say, me de rua me bon say, he answer chain, and also come vote Yanton, intermediate me menton, and he say, the old but clefin when I'm in better through what and you know when I'm on a meter. You need change in American for that area, and then I must see us who in Abatoya. So, Sabi, and no could be here, media, Mikrama Paba. If you say Nipper being why Gigi no maybe, and into your Nipper being so tree and so I thinking. Then America say, it's like David and Goliath. Now Goliath I saw minus watching. But that group, David is sorry, no minor tanic, you know, including deep Ebama or minor, I'm a winner on my studio. And to me, said that buying again. I just want to be a beer that you must bet. Then you do mathematics. Oh, yes, that's why I'm saying, now, over me saying, and yeah, it's a rare. I'm saying, you know, me, not some a diet, and it's so diano, and then I see a chubby. And in the name says, we catch chubuya. The surroundings, we penetration, and that's on me. Chubuy. Good. It will catch chubuy behind so much a high deal. It is chubuy in Amakana, some mind for just what. At the end of the day, we suit you say, the victory of Fredia is for the people. I'm fighting for my people. I'm not fighting for any party. So, me and my family say, Makacho way, or managing so, I will cook with team. And the bedroom nurse or manning, I say, you vote to Fredia, so when you name some by Sebegania, I can say, or Manacasa, Radinacas. I was your worry, and you're rough, Fredia, Jama Joseph, no, Janasa Quantum Crow were just so and perso, so Yakwa Mano so. Now, the Reverend Michael do Akodi and Como. Reverend Mahai. Yeah. I just offer her now way. I just put my phone. FM. I just say, I see it. Ajo, boy, I'm come here. What do you need to say? The PMO, this is national. I see it. A and B. Now, I've read the PMO, A, B, 1. Now, if I do after a bundle, I 143. What about you? I would have mammy too, pa. If you go up to a ball, I see church, no, I don't know. 143. Now, I have to say that I didn't live without Kumanu. I see what I said, what I'm talking about, 480. Now, I want to be about 143. It's only this year, as I said. But I'm for that proper. Now, the next day, I see church where police station being also in particular about 477. Now, as I said, no, because I look at this year 129.
ɛyɛ presiding officer Mr. Sang ɛna ɔde CDT ɛma yɛ na ahono no a yɛne onimnyamfo a wɔyɛ Benson Krati a wɔda asante atim Benson mu betua danfo this chief executive Mr. Alexander Ntibuate ɛna ɔno nso ɛno nso mbɔ na ne nsɛm sɛ wɔma yɛ ɛde mpanyinfoɔ yi aban atum sɛ ɔmo nante ɛwɔ baabi a abɔfo ɛkɔ so ntira ba ɛmɛkyɛ mu ɛkɔ so no na ɔmo hɔ sɛ bɛyɛ adebia ɛbɛkɔ tɛmɛtɛmɛ na ɔbɛ ne mu nso a apolisifoɔ ɛgu ayɛ adesua mu no ayɛ bɛyɛ mpem bi over 10,000 na bank nso ɛkɔ yie paa ama asomdwe ɛnso so na yɛ baabi a megyina a ɛyɛ asosɛ ne police na ha nsɛm a ɛkɔ so ɛma bɛtɔ no ɛno no More yadase ene woman ye bo Reverend Michael do ene ani ekotie yi anase ne no twetwe enkomo abusuan ya to nsam so ade amawo na sika ye na nipa pinu ade to aba ewoje so empeso so no ade hia won woje so won mo mato mabawie ene wo mo da so di line mu afei ena wo mo so mbetumi akwakoto aba no so baka se ne won mo twetwe enkomo ama pinu a kyerem se enyan ade a eya de pa sanse kemma menka bi ne kyere wadwene ba bi aga na ye duro die se wo bi sika eto wadwene no enya de a ehu hia kra na wo be ku we si bra eri bi akobeba aduma ho me jabe megu ho na me ba beto aba na so obi eso ma na hwe a emi sma se so mu tesa koto ma ba tu wi me kokom on fa ma me na masam ye na ko ne fra me na koto aba ya se uko wo ne to me ko price ho me bra se so mu every mu aba mu chesi ka e tu ko e wa we ko e wo uko e wa we ma da me ma ba mi wi no bia se ko e ho o me ma 20 si mi enye me hwe bi se me wa ma ene me je me tu wa me be ya 20 si mi de me ko ka ba ku wo eti ma asema ye ni abre pa wo bi su kuro mu ni e kasa eni abre they tell me that it looks like we are the party and we are even though it's in summer but still we are can say NBC is participating almost about for me and which I don't see the reason why. So the nation will come and we elect people when they go to parliament and so for the billion campaign I also got billion and we will never see development. I wouldn't say the way I see yet because when I'm moving 100 cities because some 100 cities. I was not just I don't know na I don't want to near test mammy abrewa bia wanya finshano adiokono ebra wako ya se wako to aba no na ese onno de no ha kakra eno temache bi aba ho na no so momie kwatie sane esiti angasa na asa na mensam ana nentimi ana telephone chires yenkutonsu by the tons you man the mensam bi what bibia oh tese ba mi sano ne di tu eyi so a nemfa nom se yentonsu nti na nso ni kan ni na kotonsu na eyi hakati tisu pa ile ye tosu ke bibia zafa no be bibia no be 95 nana 24 November nyanya nyanti what's what you ne ba ya nyanya ta die di sisi obi ene ko to nti ba ko fere ma na se ye di ai ti ne ti ko ti ga ma le je to bi ni mo ga o nyamo na wunie abuziana jase no maami a wanya mfinhya na diokono wose wo mkoto nsuo ana da wohoro ne nsa no ansa na wotimi atontia no jase woni mogya na obisa ganafo Tabita Clinic abusua wo so for line alignment kona one mon hwe wo yade ne nyina emfa malprostate ade liver kidney ulcer diabetes ne nyina Tabita wo hora edi ho dwuma na wo so wo kwada bia no ba ne nkyɛn a
diabetes ne prostate yadeɛ no abusua obi a wo ma ho da free bone to wɔhwɛ ɛde ama wo mpɛwɛ na apɛdeɛ ebibiduro kan no de sɛ yadeɛ wasa massage wo redeɛ no a wo ni padua na ma ho ɛtɔ 0202 347 647 0202 347 647 Mizo and 5G drink and so atayechi ebusuan no de ahoden wo mu apomde pa wo mu na ono mu abetumi ama ho atowo aye Mizo and 5G wokwa adwama so ba bi a wonsa ebeka bi ebusu pa 0246 270221 0246 270221 21st clinic yesiatica expert your branches in the doors of 15 branches in your tree yasafa ya de ne branya no nko ya de anka ya biada ye ready wo dwuma to asia e de firi ho ya enko ensan so emabiemu 0540 311311 0540 311311 afei 3 Herbal Center watire co capsules awade aba no abusuan no so ewo ho wokọ kana keba Daniel Misty Eba epidanka wonsa ebekabi edrona buzi se cha ahoden ewom na buotu koko ene ayamtim ase 0546 107107 0546 107107 yenyina weso ne yanton kraye ba ya catch no yere beto so 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siemu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siemu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu de bibiduro ene be son ya no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa. I was here to say some more chain to and some so now you're called a chukrum and also I just saw about 1 person so near to teach us MVP near this cement was to be about 1 time. I'm a Mabunia 101 VP when you couldn't be your say. Sir Andy, if was a ban woman to be dear and you must hear more chronisho. And I'm so ama adamant was say Abba, yes, Ebra say Abba before Abamwa and your menina a gina ye. Now Andy see organizer ya war a chukrum one some paka sie edin komo echeche mu die ekoba ya nam so amamentin wasi esiye NDC for the friend of but yet about the idea of some ground Yaman. It's almost that
because of so ya chikrom ti na me ko jo na me video obet ma be on one ni our time no I was saying no chino ana josu zongo nso ebabada dwasa adehye no a wo mokoto aba no wo mo so ato mu gina nkyɛn sɛ wo matese akyekye sika enti sɛ wo mo so nya wo mo de a wo nto aba no ne nto ne kina ɛne abato no zongo hɔ no enka ebi enkoso hɔ minti hɔ nso e ba la se kekene ayo ele se amu cheska ha he tadan to kasebo no amu cheska bi before ni cheska yenti ase adai ba la se keke mo ma pesa to mo so ni ba ku penti adai ye ni ya ke ti ba ti o ti e ja de pa ne ho to ye e ja de pa ye ya de pa kene kai obi na obe cheska ya si ya ye ni ya just so every so that dey say cheska mo ma he dey so hai I just go mo ma he e ja amu cheska na to pa na adai e ko fa nyam na ye no na to ba ha ya ko san fo gba bi na ba na to ko sa na mo ye ah sa na si I was your way iron ekoso ejoso zongo ana yekokoti ebie no na anka na tetena ni ya no wasantemantamu anasempo waye tetena ni wasantemantamu de ma NDC amanyoko no eye owura yawo obi mpe na wode atudwa ekiremo sa enei se woko ejoso mpeso so abato no wo moto no anya se wo moto aba no kwa omoto no trasa na wo moto ma nipa empuntunyuma ene dachi ene daso ewon na koma so pa na za nipa no eno mo hwaso betumi ato aba no de ama no se ne be ya ejoso befa no tuma pefra na mpontunyu ma mra bi atwa mu se nipa no hyase no won ne nyina da ebekwa wiye pa Baba de meto ni de so da de meto because we o mai ba alignment to aba ye to no ye to aba de tuntu se de ko de se de nya do obi o jinu e na be ka se we de me to aba ni o dis kan ma to aba na ni dis kan no to aba ni aso no ti ba ko no horo a no to aba hu o ya ni ni pa na o ni e ke so ni na ye to mo aba ne ni nya ko o ni se ko ko to maba afina me to ko to maba o ni na se ni pa na ani ono a wo de ko mo so aba na wo se da ko de ko abua a ni pu ti abre de so se de kuma president awye no na ye enya bi fo ngwa abi bi fo ngwa ni bi su abi bi fo bi su o ko de ba awye enya bi fo ngwa ni bi su abi bi fo bi su o ye to aba o no bi ko o ko tu o ni ye Anochi no ana Ashanti Regional Communication Director Dema NPP amanyoko no oro Paul Yando enso de to dwase abato no de sane enema kono ebusua wom ebojoso bia ayasundie se de mu nyina mobile mo hu no bia ededi enti ye empire ne yebo se yakobon be ko so de sa so die na yede adom ye ko si se ye bewi e fra no pa ye ne be du ha no be se 5:30 ni hu se gidi ana bibia asi akinye kura mi hu bi wa ha ni no ka se mi gina the siase RC church police stations ni yetu mako other police stations bia ti am hoping say ye di ibiri na obi actually successful. Dually by elections, they are now can enter general elections. Into and the house the ma had general elections that the mamin to me compare. But usually you expect by election the traffic is slow down. But it depends on the chronology area and baby for her, for Anochi no ana mrashaba yo abusia yamfa ansi producer asignanti edc hane yade kasebo ne nyina da esi yamfa sedama kokwa veronica jando akosua somwa ya grace buzi ene enkae no ye owura asante ebo benedict wono ne yensemfo panyi menso ambetena se amekenkan ye eye akosua ajewa kwade boaten sebere ye sorso ko sompa komo etoaso